Bibi ham nam se me de ba be dai madwa atoa. Kafra. Amma pamba papa achewa mame. Die ne kosi ye ba hem. Ye kosi ye nse be CS time ni. Na mba ne papa ka so be fa akura na tukwan. Ye di nkomo na ada na ase otu America. Be ye CCS ni. Oni be me bia wo. Me ba chan. Ada na manware. And the SMP. Nti oni ne wo we. Me ba chan. But be man wo hwe ni bakama. Me ba chan. No ye so be fa na kwama no ne. Me ba chan. Die ne si. The say, or then or my year passport near the Adena. Or be far and quackra. I want to know Massam de minim dear, a cossy. And she said, me cram so jar cran a hawkboy. Or quarry no drew your frame. Me friend or say a chronic coast, you know my men. Nature say, Nabotre, ye buildy a debi. Nature say, would you wouldn't say what the chronic quabruch? Ah, meaning some banner or bruchery. You. To be friend on castle, my men banning cassa. Or so co school. Na me nyame banen en kasa. Edi say. Na akobe one man. Na wonte obanen kada. Sata na kra no mfie say. No, 12 years. Okay. Enti ba sa ma me kompai Bobby. Ti me ko ele ma me ne frame. Sofo ba. Kumasi kuremu. Emo ne di. Why? Na no frame no so na ma na wo se so nim sa oba ne kwa abrichi. Na oba no o hyedem o physical. Enti wakansa na asemi hu de SOMPA FM me ya me ho ba tan ya wate santime suma me sister me say omun konkofa akura ne mera e ho na na emla ma me ne kansa asemi emu na bla na so frɛ na wuku frɛ na waka say ne yire akura ne wona yire ho enkle na wantimi amfa na ankwa brochiri ti akura ne ko school won kran enti me nyi oba ne number na me frɛ pia na me frɛ oba enti me ne kasa na me se me pa akura ne na kasa Timini akwa ne kasa mkaje nse mo nko school ne na chano papa memo bi aba be fan nti yakofa ne baaye no de maame ne kan na me hu se ente sa da bi o hwan maame ben ka so fo maame no de na wo kan se do sika asa me ba ne physical ne ade akwa ne ba na ne tebia ne tese na waye kama na ntse sa de wo na chese ne step mother na ha no da bi waye ne kama timini akwa ne da 3 days so be physical na masesa maade ba wan physical ana de ode me ko maame na se chenchena nka wo bi hyehyehye ne ha na ban ba na ka wo bi so na no some de honhom asemi ni na mo ya na madwene nya sa ko ho na mo agimi ujimi ti wa ujimi se wajimi ata so ko ba asini adasi apa wo ko heavy abegine Jennifer ati kasai wa hu se wajimi de ani hele ati atumu mi be ati atumu wajimi ata asere ento aga sa me fare mran no nyi akawe so na no abi physical me de ko ye ena bo bom pilot den sa fare o se watwam enti me ba na o se asem na ye hunhum asem enti se wan frɛ be ma na nka nkyere na wanya akora ne kra ne de obekɔ so physical me kire se adifo binumu amo ade na mu kire na wo frɛ wuku wo frɛ na aka se ana m se ne wo ye nyina no me hu onimbotaye ntia ko baba fa akora ne de na kwa akoye no so ka je me se magimi papa na wanu wonim sa akora physical nko ba akotena abrochire na nka akora ne physical na tambe na obesesa sa ana na yire sesa ba na asem ne so enya asi awie ti de se dia na asi dia asi ne se oso won hwa akora ne bi some say wode ne ko physical dia ene e fa no mfema enti me ba adwa ato say em papa ne che pa ne che ne wiasefo nyina mpa ne che se asema me kan ye menu me ho enti on fa obone nche asemi si edi sei be say yes ni efiri on hwa akora ne biem wo hwa akora ne frɛ ne tata na no asane ne bi 10 million but oni akora ne so nye fine wa wo bi aka na ho ende me na akora ne ma me ne step mother na okɔ ne wono so odidwa ato afa ne so ono kura me be ofre say o mani kunu ban enka baby ti ko be ha kura no oba ko nya mi hira no na nsa kura ni ko school asane ne ska sister no minim de esi woni ne kunu mente ti adwa ato na mde ba say empa bra ne chew abi je mo frɛ na ma ne apa ne chew na wo wadwuma mu ebusuafo mo ma ye ni na ho ayo kasa
Me pa cho black waku. Emo. Bia wo bia me nsada me nsayem. Me din kura asem. Me so bo me ne hwa kura na me kwa me ntimi. Good day, my dear. Fatcha me wate. Fatcha me nyamia. Ya de ne number be ma mi kemu. Enso London. No ma frɛ na ko panichew. Ko mesre. Me pa chom. Be ma kwaku. Oforiata. Kukodrufo. Mesre woni aba. Me so London wa na metena ya. Ti bi kura na bro no a wote so na bia minim ho. Me pa wo chew. Ye nua be wa yemfom so. Na Ghana ma ni bi adwini mu ha papa ti asofo na mani mema ni bi ene wo mo manipulate wo mu wadi nkwadasem wa betre fidika se so mesrew fa che no the way obo wo yira ba so se wo yire kra hwa akra ne kama efe na ye nyina ye hwa kwala no wo ya ba yowa ya nhwe ni ya ntete ne be basa ka wo adwen papa ama no ne enua bai na wa ma nani ana ifo na ye ne sa ti esre mikei ene anti bekinom ya de brand na baba mo nyina mo frɛ no na mo ne nkasa ye wie so a me send link na ma no na ye de momo ye de odu atato na me say obe respond ye ma arefo ne atiefo enne kopim efiada ye de hu wa ye papa beba na ababa we so akoma to ne yam